Mema mo akwaaba ba Cindy Cash GH so. Me din ne Afia Miller. Self-acclaimed prophet Ibrawan de nsɛm bi akɔ ama Moesha Budon. Meretwa me ho aba, meba a, mede nsɛm no nkyerɛmu bɛbrɛ mo na merekae mo sɛ aboafoɔ a ɛsɔ yɛn ase ma mede dwumadie yi brɛ mo yɛ Diaper Hub GH, Evergreen Beauty and Spa, Jesam Company Limited. Meba sisiaa. Mekɔeɛ a masan aba. Self-acclaimed prophet Ibrawan de nsɛm bi akɔ ama Moesha Budong. Ɛretwerɛ mu a, Moesha kɔɔ trip bi wɔ India. Na trip no a ɔkɔeɛ no, ɔkɔ kɔgyee tumi a ɔde bɛba abɛhyɛ sugar daddies so. Na saa tumi no a ɔkɔgyeeɛ no, wankɔgye no saa kɛkɛ, tumi no na nhyehyɛeɛ da saa tumi no ho. Ɔkaeɛ ara kɔkyerɛɛ mu sɛ, tumi no a Moesha kɔ kɔgyeeɛ no, ɔkɔgyee saa tumi sɛ na woyɛ sugar daddy bi na wohu no a, wobɛpɛ no. Ɛna saa tumi no nso no, ɔmfa mfa nkwadaa, ɔmfa mfa wɔn a wɔnni bi, agye sɛ wɔn a ebi wɔ wɔn nsam, na wo, deɛ ɔbɛka biara no, wobɛyɛ ama no. Ɔka sɛ da, wobɛda. Ɔka sɛ sɔre, wobɛsɔre. Ɔka sɛ yɛ sei, wobɛyɛ. Saa tumi no, ɔkɔgye yɛ sɛnea sugar daddy, woyɛ hwana, wobɛpɛ no. Na wei, ɔkaeɛ ara kɔsii mu sɛ, celebrities bi wɔ hɔnom a Moesha ne wɔn kɔeɛ a wɔkɔgyee saa tumi no. Na ɛnkyɛ biara Moesha bɛba abɛbobɔ wɔn din. Enti wɔnam hɔnom no, celebrities bebree wɔ hɔnom a wɔnam hɔnom no, Ɔmo nyɛ free, ɔmo nni ahotɔ ɛna ɔmo de nam but ɔmo nam sɛnea nnipa bɛhu sɛ anisoɔ deɛ they are okay, biribiara yɛ fine ma ɔmo but adeɛ no a ato Moesha no ɛnyɛ kwa, ɛyɛ honhom no a ɔkɔgyeeɛ no ɛna ɛyɛ ne saa. Na mbra bi wɔ hɔnom a ɛsɛ sɛ Moesha di so nanso Moesha ɛndi saa mbra no so, mbra bi wɔ hɔnom a ɔbuu so, nti saa mbra no a Moesha buu so no ɛne na ama saa tumi no Ɛyɛ ne saa nti yɛhia asɔfo akuku dam wɔ ɔman mu a wɔbɛtumi a intercede ama Moesha. Ibrahim kɔeɛ akyerɛ mu akyerɛ mu sɛ Moesha bu dɔ ɛsɛ sɛ ɔpɛ mu na ɔka ɔka ne nokorɛ sɛ adeɛ a ɔkɔyɛeɛ nie na mmara bi wɔ hɔnom a ɛnsɛ sɛ ɔdi so no a wandi so no saa mmara no a wantumi andi so no ɛna ama no rekɔ saa ɔhaw ne amaneɛ mu nyinaa mu na mmom ɛnyɛ Nyankopɔn no a ɔfaa no no na ɛreyɛ no saa. Saa honhom no na ɛrehyɛ no ma no yɛ nneɛma bi a ɛnsɛ sɛ ɔyɛ. Wei na ɔkaa sɛ, Celebrities no bi wɔ hɔnom a, wɔn din bɛba abɛda adi. Enti na ɛne sɛ gyama saa nkurɔfoɔ na afa Moesha akɔ akɔsie Esalek. Wei na ɔrekeka ne nsɛm kɔ na Ghanafoɔ bi kaa sɛ, Ohoo Ibrawan, wo ebia, woasan aba bio. Ɛnyɛ wo nana na wobɛtena akeka nsɛm sɛ Nana Konadu Agyemang Rawlings ɔno na okuu ne kunu no a wonni proof biara. Yɛkaa sɛ fa evidence ne proof bra. Ibrawan woantumi amfa hwee amba. Wo se woahu yɛka sɛ woabɔ dam a wose yɛboa. Ghanafoɔ se sɛ wɔka sɛ woabɔ dam a Ose yɛ bɔ a, wankasa ankasa ɛme sɛ agye sɛ ɔkɔ hospital bi ne ɛkɔ hwehwɛ w'adwene mu. Wote a na nsɛmfo ne nkwaseasɛm nko ara na aka wo na wodi. Ɛna agye sɛ wante wei na waba abɛkasa afa wo sɛ Nyame na ayi biribi akyɛ wo. Agye sɛ wante seesei. Moesha deɛ yi nso, wode asɛm aba abɛto hɔ sɛ ɔkɔɔ India ɛna ɔkɔ kɔgye aduro. Hey bra one, Ghanafoɔ se mebisa sɛ dɛn na ɛyɛ wo? Eh? W'adwene a ɛwɔ hɔ no ɛnyɛ adwuma ɔn? Dɛn na ɛyɛ o? Na me mennim, w'abusuafoɔ nso, wɔte hɔ na woyɛ sei, wobɔ saa ɔbra wei, wɔnnya nipa papa biara wɔ abusua no mu nka nkyerɛ wo sɛ Ibrahim deɛ ayɛ no ɛnyɛ. Ɛna ebi nso se Ibrahim mo, wo na waba abɛbue yɛn ani ama yɛahu nneɛma. Saa Ghana celebrities wɔn nan nte saa? Ee! Moesha! Moesha! Hmm, sɛ wei deɛ woano akɔ kɔfa w'asɛm aba, woagye w'ani so. Woagye w'ani so, wokɔgye adeɛ yi, wokɔ sɛ woanka nkyerɛ obi o, wo nko ara na wokɔeɛ. Na sɛ woakɔ akɔfa saa adeɛ yi ama wo ho a, bue w'ano na ka nokorɛ. Na ɔmu nsɛmpa bi na ɛgyina ɛbɛbɔ aboa wo a, ne ɛhu, ne ɛmbɔ bi ma wo. Na ɔnka ɛna ɛhyɛ wo na Nyame se na Nyame se na Nyame se ɛna ase w'asesa adwa ɔse saa nneɛma a ɛkɔ so nyinaa vanity mbayewa no ɔmo ngyae wopɛ wopa Ghana mbaa no atwɔ ɔmo a wakyekyɛ ɔmo ama bɛɛma moisha esi ayɛ nyɛ ɔdɛn eh ɛna ebi nso ka kyerɛ Ibrawan sɛ hey Ibrawan Kɔpɛ aduane bi na di. Sɛ woasɔre anapa na ɛkɔm de wo a, ɛmbɛtena ase reka sɛ worehyehyɛhyehyɛ nkɔmfo biara. Wo ara, asɛm a woka yi, ɛkɔ w'ano. Sɛ n'abusuafoɔ ba na wɔbɛbisa wo sɛ, proof bɛn na wowɔ a, dɛn na wobɛka? Dɛn na wobɛka? Saa na n'ano, wosɔre a, owusu bɛmpa ayɛ sei, Reverend ɔbɔfoɔ ayɛ sei, wei ayɛ sei. Ibrawa, wo koraa woyɛ nipa bɛn? Ghanafoɔ rebisa, wɔn se woyɛ nipa bɛn? Eh? Sɛ wonni asɛm papa bi aka, ɛyɛ nsɔre mbɛtena social media ɛmba mbɛgyina hɔ sɛ mahyɛ nkɔm wei, mehu wei afa nipa sei ho, mehu wei afa nipa sei. Ɔmo se gyae saa adeɛ no, ɛmboa. Ebi nso se Ibra One, Moesha ɔkɔ no ɔbɛkra wo. Ɔbɛkra wo anaa na akɔgyaa ne kwan na ade ne nneɛma akɔsi airport maa no. Eh, ɔbɛkra wo sɛ ɔkɔ India anaa sɛ ɔkɔ oduru India hɔnom no, ɔfrɛ wo ka kyerɛ wo sɛ Ibra One, adeɛ a meekɔ akɔyɛ nie. Eh, sɛ wokɔda na wodidi mmen na wosom saa nkwaseasɛm daeɛ no a, ɛyɛ mfa mbɛtena social media ɛnkeka saa nsɛm no na Moesha akɔyɛ sei. Na wo celebrities na woka sɛ Moesha ba bɛbobɔ ɔmo din no, sɛ ɔmo sɔ ɔmo a, dwuma ɔmo de bɛdi wo. Ibra One, sɛ ɔmo sɔ ɔmo a, dwuma ɔmo de bɛba abɛdi wo. Wowɔ hɔ bi ɛna ɔne ɔmo kɔɔyɛ anaasɛ ɔmo foro plane no, ɔne ɔmo na ɛforo yɛ? Ah, ɛna ebi nso ka sɛ mo sɛ ebia sɛ ɔso yɛ prophet yi, ebia na ɔho sunsun wiase nneɛma nti ebia na ada ne mframa ɛna na ɔte plane nim na ɔne ɔmo kɔɔyɛ. Ɛ Ibra One, wei deɛ agye sɛ waa ɔba bɛyi w'ano o. Mede asɛm a ɔmo ka deɛ, meni ho hwee ka. Na mekae mo sɛ aboafo a ɛsɔ yɛ ase ɛma mede dwumadie a ɛbrɛ mu ɛyɛ Jesam Company Limited, Diaper Hub GH, Evergreen Beauty and Spa. Makra mo.